say esibe. Ananse bio maba nchen. Ono ba hwehwe nkomo. Na ene de eya afutuo na mpese mede ma wo. Ase ne ekie gbadi dai. Ananse so tia ne boawa. Ya subscribe. Ne ka kire wo nua so. Na fi wa like. Na fi wa share. Se di papi chimitie gbadi no fam oba ne hye wo kon. Enti yempa metitiri chese ene asofo bebere fam oba eni gina asori dem ene o manfo eche no ba ba mu yie amani pa hu suma esombo ene hia si o tie ensem bia etise yi ene me wasema pesem no di hu nkomo ha na kasa na mede atoso eya sema no so saa o Apɛntem Anya Ntɛm mikasa Apɛntem a obi a opɛntem akoyi bibi opɛntem ama ne nsa ka bibi na Apɛntem ni nua oyata ata oka ne ho Anya Ntɛm na oma ahonya nyina na omu nyina enya omu de koma omu ofa pani efre no ogu dan de nyina ne nipa pre so benya niam tententem baby a omrompo oprese obedru ho no mi buso asembi bibi a wayi ba no adenti anase bedru baby se buru nyabra akwanhia bebre kai hwiase bebre hwe no anyi ma no anka se abaifo ana epe moja no me no onya abirisa sa abaifo na epe moja no ma ai na se onya nbo nya bre na sa moja na onya no ne siwa akopma afiri ama afi beto so na ene na abaifo so ka kombedi wo pa o entisa nemom eye Apɛntem edu sabre no a Adua po bebre Apɛntem no ma yede mo manya ntem itu tukaya mirika tenten baby eni so ko me kwa ba nipa ne guo me kwa ba no ba fa bi aka ho ai ukoduru enti sada ne sensitive kakraka oh ene menya bia kira be ko speed bia ene me compre no kira be compressa Apɛntem Anya Ntɛm we are no the command of warfare abraba ye boy enipa pi Apɛntem abobra bia enuru se akoduru ho obese se nanko a minya sika na muwu a bebe di emrantie ne mabawa pesika ekogi sikaduro ama nsama ye ka kire wo no wasi minya na miwu ne kura mepe dano na me hwa die bi na sikadura emma ne memepe ekofe no mu nyina wure ho kwati ne girigire fium ye tu ne magum adagya sika obi anya sika
ade a wode koyi sika no ekuno na so de esie ebeme bebre tibi de agapade kokoye wonu so teleka mu wonu so de sei na so ahoto de ni binim opewanya na so ahoto edi ho ediba obi tibi kokoye bi yasi ya mo mfie miensa wasi bepe afei be so a na no ho hyehye no Apɛntem Anya Ntɛm da be na me tra ho ma fe na me koya asase na makwa akodro na kokko e be nyina san manya sika me mpresa da bi me eni tent sa ade papa no yeye me Apɛntem aso asia fafom apa abrochire ntimi so ko fa sere so no nam sere so no hia jaka no hia sebo no hia awowo na fa kom kafo so Apɛntem eni Anya Ntɛm no hia no ko hia edi na hu pa se emrantie ne baba Apɛntem nti otra shama kitinkitiki roba botu mu esa me fa poso e dia kwa muchi wo bra e poro asochi kura betima abona huru mu nyina ego ninu ya ko okowu wasimi susu meko adetira abosika Apɛntem abusafo sa owura ya me boni dina Apɛntem eni Anya Ntɛm obu dini penya pa awa sasiso odi funinu beto fe waye ne se tofi eni mu ade efoni eni mu ye fita na so chire ni die omo to bo ase wa brabo mati ewiase we yemfa ko babia enhira Yankopon ahyesie di ama se wo nsa beka no twumta nsa beka oda chi no ewo ho hyebre no wo ho empre ene emrantie ene mabawa obokona no poster ne boda ho gone too soon 22 25 30 ono kro ubehwem ne ya Apɛntem ene di Anya Ntɛm bae ene wo papa abefa no ko sika pebone sebe na ne sabekam unyane ne kwa no nya o edi ni panya tobwasi e wa baba sania ye ka kire driver se driver tobo ne kwa kudu minu ebi no kaka na ne ka ne ye dada na nkrofo se on tofofro o se ka ne nseye e wo se ye dada de na wo de wo no be sa me ho a wuduru ya acha meet num esuma ba beduru to wasi awa empro eneni pa wie school a pese da wie school no ano wo si da onye sika wo ko ha wo yese wo toka obe sa nyame ni nyina obe fa kwan bi so kwan boni bi so a wo ntiase no nya na so de hye kire bi ka baba abrake bia odi mfi aduasa baako no wo si aborsan etwa so enan ni pantiase isi ya papa kwatira mu na to sana kwa brabana nya to kwase na urade semshira ene mo nipa ayo defo obrem adwuma die ye fa bi nka ho kikiri ni na fa bi nka ho to kwase nya ko pobisha minim nipa pi ya etupa ya bruchimamu ona oye adwuma no pani nyina
No sa kwaya na dwo. No sa kwaya nti ya debo tim. O pesika. Ono da ko. Chuwaswa. Na Apɛntem Anya Ntɛm. Wo me yawudi fo pa. Wo futu am pese bi tu ne die. Tie. Na fabi. Abo abosuom. Na fabi suso atu butom. Ne ntimi mu wa. Ewo abraba yebu yi. Wa futu nyina na se Apɛntem Anya Ntɛm. Wo mo yawudi fo. Iti hwe wo mo ye. Mama me fawo anko. Ama ho anko chiro. Ama wa ntwa wo nkwa so. Nemo Nyankopɔn hirawa. Wo ba ye odefo. No wa ye odefo. No wa ye odefo. Basa mama wo de ba wo di. Hira ko sekuse. Ewa.